and were shoved aside to disappear so that the truth may be hidden. I think it's fair to say that the Dead Sea Scrolls are the most important archaeological discovery of the 20th century. Thanks be to God. The Holy Scriptures survived it all and was preserved even to our times, so that in these modern days it may still be read via new technology of the mobile application. Read and learn the holy teaching. Spread the Word of God digitally. Download and install Omega Digi Bible. The truth is just a click away. Good day. I'm Brother Eli Soriano, overall servant of the members of the Church of God International. I want to invite you to join us in a minute of prayer every day, 9:30 a.m. Eastern Time, to pray for humanity and the whole world as we go through these perilous times. While safety measures like washing of hands and strengthening of our immune systems may help us through this horrible predicament, there is still no precaution or cure more powerful than God's mighty intervention. And we need His intervention now more than ever. It doesn't matter what religion you are in or what denomination you belong. This is an invitation for all the people around the world who cares for the future of their family, friends, loved ones, and humanity as a whole. Everybody is welcome to pray with us. For more details, you can check out the description box below. Thank you very much, and I hope to hear from you soon. May God bless you.
once again. And to all guests. Any other Pamacho, a bio, and a whole winner, Sramada, and Sana Yabeshe, a see, and Mama answer when young cop on home wa,
na homobro said ye be ya wobeka ewo ye disua yi mu timpamocho wo ma ye na ye mompae yen eja nyankopon a wosoro our Awurade Yesu Kristo din mu eja ye da wase se ebio wama yen akwanya pa se yakoma mu no yen hie mu nisuo no bia na yentene nanso yensa tumi aka akwanya egina yede yakoma koro ne enokoro abo ye na sada fadi koma jetum se yede wo adie biara so odo ne inshura eda wase se de biara wo jeyen nkwa enye wo homobra anka boni bebra atwa yen ho ahia wo yemre mu no ama yasei nipa wa botaye biara enema pino ne betumi asei nipa nanso na yeda so yete yase ama ye na kwenya se yemfantie wonsem waka ye ne yadofo ne yanyanko nipa na yahoho ho na ne wana wahwehwe wo nokore eja sɛdeɛ yɛn wɔ ma wɔfrɛ yɛn mu biara maakɔ ɛbaa wasafo kronkron yi mu no yɛsrɛ wo sɛ hunu yɛawɔ ntoatoasoɔ yi mmɔbɔ yɛsrɛ wo sɛ ma wɔn a wɔhwehwɛ w'akyiri akwan no nhunu wɔ yɛsrɛ wo sɛ bue w'akwan ama nnipa a wɔhunu wɔ na yɛyɛ na yɛtumi abom ayɛ nnipa a yɛbɛnya atumi afrɛ wo yɛsrɛ wo sɛ yɛn akoma aduru sum no bue mu na yɛyɛ na yɛtumi abom asom wo ɔsompa a ɛsɛ w'ani yɛn our bodies and soul. sɛ yɛ nipadua na yɛ nakra yadeɛ yɛsrɛ wo sɛ ma wopɛ ɛnyɛ hɔ wɔ yɛn mu biara abrabɔ mu yɛda wase wɔ yɛ agyenkwa Kristo Yesu din mu amen.
Lord Jesus Christ. Tayanka Good day once our Awurade Mmaransɛm edition ase. Bio yemamunyina kwa ba ebra yɛde yɛn Awurade Yesu Kristo enkyerɛkyerɛ ebrɛmu. Bio yɛtɔn sa afrɛmu sɛ dɔn ɛdidisoɔ mu no momɛka yɛn ho. Yɛne yɛn nuanom a wɔfiri miami ahodoɔ a Members Church of God International safo no wɔ biara. Na bio yɛtɔn sa afrɛmu sɛ mo nyɛ hwehwɛmu na ebio yɛnsua Nyankopɔn enkyerɛkyerɛ firi Twerɛnsɛm kronkron no mu. Na yɛ mama brother Eli Soriano. Mama mo atwe haha adwo sɛdeɛ ɛbra no sete biara a mote yɛn nka no. Anuanom yɛbɛtoa so ne yɛsua yɛn Awurade Yesu Kristo enkyerɛkyerɛ a yɛhwehwɛ mu na yɛhunu sɛ mpaebɔ ɛnyɛ adeɛ a wobɛfiti prɛko pɛ na wayɛ no sɛdeɛ wɔse pɛ nso ɛfiri sɛ Awurade Yesu Kristo wɔ nsiesie na yɛafotuo ma yɛwɔ kwan bɛtumi yɛafa so abɔ mpaeɛ wɔ kwan a yɛbɛfa so akasa wɔ kwan yɛbɛfa so abɔ mpaeɛ no wankasa mu. Afei mama yɛhwehwɛ mu wɛ mpaeɛ na yɛbɛbɔ no ɛdeɛn ne emu nsɛm ɛdeɛn na wɔ mpaeɛ no a yɛbɔ mu nsɛm bɛn ne yɛbɛka firi sɛ Katolикfoɔ yɛbɔ mpaeɛ a yɛse yɛn Mary adom ahyɛ wo ma sɛ ne yɛwotɔn nansesɛm akyerɛ Onyankopɔn. Dedi kan mama te aseɛ sɛ mpaebɔ ɛwɔ mu nsɛmfua mpaebɔ mu nsɛmfua no ɛnyɛ nansesɛm ɛnyɛ nsekuro bi. Mama yɛnkenkan Filipifoɔ nwoma 9 ɛnkyɛmu 9 Philippians 4:6. Na mo na anwene biribiara ɛha mo ho na mmɔmade nyinaa mu momfa mpaebɔ na nkotosere ɛne aseda ɛma mo adesere nnuru Nyankopɔn asumu. Sɛdeɛ Nyankopɔn asɛm no ɛseɛ no mo na anwene biribiara ɛha mo ho na mmɔmade nyinaa mu no momfa mpaebɔ na nkotosere ɛne aseda ɛma mo adesere nnuru Nyankopɔn asumu. Mpaebɔ wɔ hɔ yi ɛne sɛ wosere Onyankopɔn hɔ adeɛ. Mpaebɔ kyerɛ sɛ wode wakosɛm ɛto Onyankopɔn anim. Sɛdeɛ tie biara adeɛ biara ehia sɛ yɛsere. Ɛbra Judas Iscariot eyi Awurade Yesu Kristo maayɛ no okum ne ho. Ti na ehia sɛ asomafoɔ no ɛbɛpɛ wɔ bisi Judas Iscariot anan mu. Wɔn mo bɔ mpaeɛ afei mama yɛhwehwɛ mu na yɛhunu kwan a wɔn mo fa so bɔ mpaeɛ. Wɔn bɔ yɛn Mary mpaeɛ ana. Megidie ne sɛ mama yɛnkenkan asomafoɔ no nnwuma ti baako nkyɛmu 24 Acts chapter 1:24. Na wɔbɔ mpaeɛ sɛ wɔ Awurade a wonim nnipa nyinaa koma mu kyerɛ baanu yi mu baako a wayi no. Verse 25. Sɛ wɔmfa asom yi ne asomafo dwuma a Yuda firi mu tare ho sɛ ɔrekɔ ɔno ara tenabrɛ no kyɛfa no ensom. Ɛno nti na wɔn mo eyi wɔ bi ama no aba besi Yuda anan mu asomafoɔ du baako na kaayɛ nti wɔn mo pɛ wɔ bi a ɔbɛba besi nanan mu na afei abɔ dumienu no pɛpɛɛpɛ anaaso dumienu no pɛpɛɛpɛ. Deɛ ɛta ahia sɛ wɔyɛ dumienu ne sɛ wɔgyina hɔ ma Israel mmusuakuo dumienu. Ɛno nti na wɔn mo yɛ asomafoɔ dumienu no. Afei Yuda ɛkɔe. Ɛno nti asomafoɔ no ehyiae na wɔn pɛ obi a wɔbɛsi Yuda anan mu nti wɔn mo bɔ mpaeɛ. Monhwɛ abɔ ne so ana monhwɛ mo twerɛ kronkron no mu. Sei pɛpɛɛpɛ na watwerɛ no twerɛ kronkron mu. Deɛ ɛde ato dwa deɛ ɛde ato screen ne soɔ
na mo hunu no saa pepepe na yatwe no twere kronkron no mo enya yen ne yeyo yen e wo twere kronkron no mo na wo bom paye se wo Awurade a wonim nipa nyina koma mu kyerɛ baanu yi mo baako a wayi no sɛ ɔmfa asum yi na asomafo dwuma a Yoda firi mu tare ho sɛ ɔrekɔ no arata na bra no kyɛfa no ensom na wɔtwe wɔn nso ntonto na ntonto no bɔ Matea na wɔkan no ka asomafo du baako no ho magu no wɔn mpaeɛ no yɛ tietia adeɛ baako pɛ na wɔn hia wɔn ankɔyɛ 40 days mpaebɔ biara ɔwɔ sɛ ɛyɛ Kristo akyiwadeɛ sɛ wobɛbɔ mpaeɛ kasakasa pii kwa sɛdeɛ yɛsua firi twerɛ nsɛm no mu no adeɛ wɔn bɔ ho mpaeɛ no yɛ adeɛ a wɔn hia no saa brɛko ne dɔnko pɔtee no mu sɛ kyerɛ yɛn baano yi mu baako a wayi no sɛ ɔmmɛfa somafoɔ ti brɛ no ɔmmɛsi Judas Iscariot ananmu na ntonto no ɛbɔ Matea ama waka no bɛka somafoɔ du baako ne ho ma wɔbɛyɛ dumienu ntɛni anom nwene ho mpaebɔ asekyerɛ no sɛ wosere wɔ Nyankopɔn hɔ adeɛ mfato ho bi a wɔyere anaho kani bi yare yɛ ɛmmerɛ Awurade mekunu a wɔboa me wɔ abrabɔ yi mu no ɛyare mesrɛw sɔnimu fa wɔnsa ka no na hunu yɛn mmɔbɔ atɔda yɛni sika yɛde bɛtɔ nnuro na yɛni sika yɛde bɛtɔ nnuro deɛ naso gyidi sɛ wotumi nti sa mekunu yadeɛ yɛn mpa yɛ hia sɛ wobɔ ɛho hia sɛ wobɛkasakasa pii kwa saa brɛko pɔtee no mu no deɛ wohia no ho mpaeɛ na wobɛbɔ mfato wokɔ amanɔne ana wotu kwan wobɛfa awiemuhyɛn ana wobɛforo hyɛn bi aka sɛ Awurade wo na wonim botaeɛ nti a bɛtu kwan ɛyɛ adeɛ a ɛyɛ sɛ megya me yere ne me mma hɔ mmerɛ tiawa na so mesrɛw hwɛ makwantuo so hwɛ wɔn so mpaebɔ no sɛ awiemuhyɛn no nkɔnya akwanhyia anaasɛ suhyɛn no nkɔnkɔmem yɛda wase magono sɛ wobɔ mpaeɛ na wosrɛ wɔ Nyankopɔn hɔ adeɛ a fa mpaebɔ ka ho yɛn adeɛ a ɛmmerɛ mama yɛn kenkan Filipifoɔ nwoma 9 ankyɛmu 6 mama yɛn kan ne bio mo na nwene biribiara ɛha mo ho na mama de gyina mo mfa mpaebɔ na nkotosere ɛne aseda ɛma mo de sere enuru Nyankopɔn asumu nti yɛbɛnam mpaebɔ de nkotosere ɛne aseda so ama yɛade sere aduru Nyankopɔn asumu da ade ana aseda ɛka ho afisɛ Awurade Yesu Kristo mmaransɛm ne sɛ yɛbɔ wɔ Nyankopɔn mpaeɛ a mama yɛnya gyidie sɛ wɔ Nyankopɔn de bɛma yɛn sɛ wɔ mpaeɛ no yɛ mpaeɛ papa a nya gyidie sɛ wɔ Nyankopɔn de bɛma wo ɛberɛ a wogu so ɛsrɛ wɔ Nyankopɔn koraa no wahyɛ ase a woda wɔ Nyankopɔn aseɛ mama yɛkenkan Maakro nwoma 12 ankyɛmu 24 Mark 11:24 yɛn nti mese mo sɛ adeɛ biara a mobɛsrɛ mo mpaebɔ mu no monyi ni sɛ mobɛnya na bɛyɛ hɔ ama mo ano nti sɛ wobɔ mpaeɛ a nya gyidie sɛ adeɛ a wosrɛ wɔ Nyankopɔn no wɔwɔ gyidie sɛ wɔ Nyankopɔn de bɛma wo gyidi sɛ wɔ Nyankopɔn de bɛma wo na wɔn nsa bɛka na wobɔ mpaeɛ no nya werɛhyɛmu ne gyidie sɛ wɔ Nyankopɔn ɛyɛ wo twedeɛ pɔn na wɔ Nyankopɔn ɛbɛyɛ wabisade ama wo
ne senti na ehia so da Onyankopɔn na seprakope Filipifo nwomati nan anchemu insia asemo na anwene biribiara enhamo ho na mamade gina momfa mpaebɔ ne nkotosere ne aseda mamade sere enru Nyankopɔn asumu nti mpaebɔ kyerɛ sɛ abisade nanso asom nsɔre a yɛwɔ mu a yɛsua ade afiri emu firi yɛ mmɔfra se no nkɔn ɛnansesɛm ɛnko na yɛkɔtɔ ne hɔ ɛyɛ no mɛre adom ahyɛ wo ma nhyira na yɛfunu ba Yesu wona yɛkyerɛ wɔ ma nyina mahunu yɛn yɛ mpaebɔ wa mo nhwɛ yɛn ɛyɛ mpaebɔ wonsrɛ hwee ɛyɛ nansesɛm ɛna woto akyerɛ no mɛre sɛ adom ahyɛ ne ma ɛna mpaebɔ enso ase kyerɛ ne sɛ wo bisa wo Nyankopɔn hɔ ade na afei de yɛbaa ne sɛn ɛna wɔbɛto ɛno mɛre adom ahyɛ wo ma Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo, bendita tú eres entre todas las mujeres, y bendito es el fruto, y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. That is even being sung, right? That's a Catholic prayer. Dios te salve María, llena eres de gracia. El Señor es contigo, bendita tú eres entre todas las mujeres, y bendito es el fruto, bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Santa María, Madre de Dios, ruega por nosotros, pecadores, ahora y la hora de nuestra muerte. Amén. Jesús. It's not a prayer, it's a And Mary, Yankopon, Mamma Bompire, Mayana de Boniafu, and any yen woo actually, amen. And you are the one who should empire na was a wobo. Now, so wo bompire, then a wo shen Yankopon, Mamma, so one mompire mow. Fa wo bu, my Yankopon, Mamma, so na wo friend is saying Yankopon, Mamma. Ada na wo hye no se omompa ye ma abra ya wo mamu na wo se nka wo bo wo mpa ye ye ne Kristo enkyerɛkyerɛ anya yasɛdeɛ sɛ yɛkɔka kyerɛ Maria sɛ ɔmmɛbɔ mpa ye ma yɛn na abra o se Maria ɛyɛ Nyankopɔn maame wo so wo mmɔmpa ye ma wo na mpa ye no wonya yi o ɔmmɔmpa ye ma ye na bɔne yɛfo efiri ne kɔpem da ye bewu ne yenwu akyire ene se Maria watewa wanyɛ hwe mpa ye nko ano obɛbɔ ama mu mpo wuwu kura no guso bɔ mpa ye ma wo nte afei a Maria ewu no obɛkɔ akɔhyɛ no so ɔmɛsa mmɔmpa ye ma wa mmɔmpa ye ma wo da biara na ɛyade ntumi nsi every se Maria wawu wana ewu ye Kristo mu nyinara ɛbɛnya ne wo wusɔre edikan no mu Abra Maria ewu no ana obɛbɔ mpa ye akyerɛ Maria sɛ Maria kronkron Nyankopɔn maame bɔ ye ma ya de bɔne yɛfo ene kɔpem yewu akyiri amen nti kɔpem wuwu mu nyina da so yɛ de bɔne yeni sɛ yɛn yɛ wɔ mpa ye yi ohwɛ atwerɛ kronkron no akwan so ɛtene twerɛ kronkron no sɛ monna nwene biara eham ho monna nwene biara eham ho na mmɔmade gina mu no momfa mpaebɔ ne nkotosere ene aseda emamoade sere enuru Nyankopɔn asumu
ano nti mpaebɔ kyerɛ sɛ wosrɛ wɔ Nyankopɔn hɔ adeɛ ɛnyɛ nkurobɔ ɛna ɛnyɛ nansesɛm wonkɔtɔ nansesɛm a so nni mfasoɔ wɔ Nyankopɔn anim na deɛ aba ne sɛ wɔmakyerɛ yɛn mpaeɛ ni twerɛ kronkron sɛ David fasuo bɔ mpaeɛ ma yɛn sika kɔkɔɔ fie bɔ mpaeɛ ma yɛn apam adaka bɔ mpaeɛ ma yɛn na wɔn a ɛtete wɔn bɛka sɛ ɔsoro pono bɔ mpaeɛ ma yɛn ɔmo agye so saa adekyeɛ nsoroma bɔ mpaeɛ ma yɛn na deɛ ɔwɔ yadeɛ so tumi bɔ mpaeɛ ma yɛn ayarefoɔ abɔnefoɔ pono bɔ mpaeɛ ma yɛn deɛ wɔkyekyere awerɛhofoɔ awerɛ bɔ mpaeɛ ma yɛn abɔfoɔ hene bɔ mpaeɛ ma yɛn abusuatire hene bɔ mpaeɛ ma yɛn adiyifoɔ hene bɔ mpaeɛ ma yɛn asomafoɔ hene bɔ mpaeɛ ma yɛn abranenoma hene bɔ mpaeɛ ma yɛn ahewa na wɔpae bɔ ne mu ka hene bɔ mpaeɛ ma yɛn mmabunu hene bɔ mpaeɛ ma yɛn na Ayamos Holy Rosary hene bɔ mpaeɛ ma yɛn hene a wɔwiase bɔ mpaeɛ ma yɛn Nyankopɔn no yɛ mmɔbɔ na adwama a wɔyi nnipa nyinaa bɔ ne firi wɔn so bɔ mpaeɛ ma yɛn na woyɛ so bɔbɔ saa no ma nyinaa so ɔma yɛ bu mfu me Nyanko Katolikfoɔ yɛsua deɛ wɔtwerɛ kronkron no mu mpaebɔ kyerɛ sɛ wosrɛ wɔ Nyankopɔn hɔ adeɛ na wɔntoa so mmɔbɔ asɛm korɔ no ara so wɔntoa so nkeka nsɛm korɔ no a na adeɛ a wohia no na wɔbɛbɔ ho mpaeɛ abrako pɔtee mu mfato ho wɔbaa bɛdidi ebia wɔbaa bɛdi biribi bɛbɔ wo nipadua kata w'ani na bɔ wɔ Nyankopɔn mpaeɛ sɛ Awurade mɛda wase wɔ nhyira yi a wɔde ama yɛn yɛsrɛ wo sɛ hyira aduane yi so na ma yɛ nipadua ɛnya apɔmudene yɛda wase bebree wɔ yɛn Awurade Yesu Kristo din mu ɛno nti ɛyɛ mmaransɛm koraa sɛ bɛbɔ mpaeɛ a ɛbɛdidi a wɔsɛ yɛdi kan bɔ mpaeɛ ansa na yɛdidi yɛn yɛ Awurade Yesu Kristo mmaransɛm mpo Awurade Yesu Kristo ansa na ɔbɛma nnipa aduane adie mama yɛn kenkan maakoro nwoma ɛti dunum ahenkyɛmu aduasa nsia na wɔfa paano ne mpataa nson na obubu mu hyira so de ma asuafoɔ no bɔwunu ɔfa paano ne mpataa ɔdaase anuanom aduane mu mpo wɔbɛda Nyankopɔn ase Matthew 15:36 afei mama yɛn kenkan Timoteo nwoma edi kan eti nan ahenkyɛmu enan na Nyankopɔn n'abɔdeɛ nyinaa yɛ na Nyankopɔn abɔdeɛ nyinaa yɛ na sɛ yɛde asedagye a ɛne ɛnsɛ sɛ yɛkyiri biribiara ɛfiri sɛ wɔde Nyankopɔn asɛm ne mpaebɔ na ɛte ho Nyankopɔn abɔdeɛ biara yɛ sɛ ɛyɛ prɛko sɛ ɛyɛ suhwiri sɛ ɛyɛ mɔnkɔ sɛ ɛyɛ ɛnam a yɛahyɛ no nkyene sɛdeɛ ɛte biara sɛ ɛyɛ nantwinam sɛ ɛyɛ prɛkonam ana sɛdeɛ nam no tie biara Nyankopɔn abɔdeɛ biara yɛ na ɛho hia sɛ yɛkyiri biribiara sɛ yɛde ahobrɛaseɛ ana yɛde mpaebɔ te ho a yɛbɛnam Nyankopɔn nsɛm so ɛde mpaebɔ ate ho ano nti aduane a yɛbɛdie no ɛberɛ a yɛbɔ mpaeɛ no wɔ Nyankopɔn no ahyira so asuafoɔ no sɛ wɔn bɛdidi wɔn di kan bɔ mpaeɛ Awurade Yesu Kristo nso ansa na wɔbɛdidi odi kan bɔ mpaeɛ yɛnum ne nneɛma a wɔsɛ yɛte aseɛ fa mpaebɔ ho mpaebɔ asekyerɛ ne sɛ wɔsrɛ wɔ Nyankopɔn hɔ adeɛ anaasɛ wɔde w'abisadeɛ
anaasɛ wakosɛm ato wɔ Nyankopɔn anim. Awurade mesrɛ wo boa me mefa ahokyere mu adwuma asɛm yɛ me dene. Ehia sɛ meyɛ adwuma nya sika no matumi ahwɛ me yere ne me mma. Ɛno nti ansa na wobɛfiri fie no, ɛsiane sɛ wapɛ adwuma na bebree nti, di kan sɔ hwɛ onua di kan bɔ mpa yɛnsa. Mene da soɔ no sɛ adwuma a mekɔpɛ yi yɛbɛfa me na Onyankopɔn aka wo ho, na Onyankopɔn nsɔre innya enipa a wagye no di na wɔbɔ no mpaeɛ. Na ɛwɔ sɛ yɛn ɛyɛ gyidie na yɛn awerɛhyɛ mu abere nyinaa Onyankopɔn ayɛ krado sɛ wɔbɛtie yɛn mpaebɔ. Afei dabɛn na wɔse yɛbɔ mpaeɛ. Ɛwɔ sɛ yɛwɔ binom wɔ no mu da wɔn di wɔn aboda nko a ɛna wɔbɔ mpaeɛ. Anaasɛ ɛberɛ a wɔn ho akyerɛ wɔn anom nko a na wɔbɔ mpaeɛ. Na sɛ na yadeɛ no ɛdɔɔso a ne bɔhyɛ ɛdɔɔso. Na sɛ yadeɛ no kɔ a ana wɔnya ayaresa a wɔntumi koraa mmɔ wɔ Nyankopɔn din wɔ n'abrabɔ mu. Adentura ɛfiri sɛ hwee nhia no ɛne kwan sɛ yɛyɛ saa. Sɛ yɛwɔ ahohiahia mu o, sɛ yɛwɔ ahotɔ tebea mu o, tebea nyinaa mu no mama yɛnsua sɛ ɛne wɔ Nyankopɔn ɛbɛdi nkɔmmɔ. Ɔwɔ sɛ abere na yɛne wɔ Nyankopɔn ɛkasa. Anuanom yɛn ɛyɛ dene. Ɛnnɛ sɛ wonni phone a ayɛ neɛ nneɛma nkɔ yie woda no asɛe. Awɔ sɛ wodɔ nipa bi a wɔpɛ sɛ abere nyinaa wo ne wɔn kasa ɛwɔ phone so. Nanso wɔ Nyankopɔn deɛ wɔhia phone. Deɛ wohia ne sɛ wobɛbu nkotodwe. Deɛ wohia ne sɛ wobɛkɔ wo nkotodwe anim na wabɔ ne mpaeɛ. Onyankopɔn bɛtie wo. Nanso nnɛ nipa a wɔn aba ɛyɛ ɔmo pa ahomatorofoɔ no mmom phone no mmom na ɛho hia no. Obɛtumi akutakuta mu adekyeɛ ne da mu nyinaa nanso wɔnkae Nyankopɔn. Yɛwɔ nipa binom wɔ hɔ no mu a ɔmo wɔ mu a no mabɔ mpaeɛ ne baako pɛ bosome biara bi no abɔ baako bosome baako mu. Anaasɛ ɛberɛ ne ho akyerɛ no no wɔbɔ mpaeɛ. Na sɛ na ho kyerɛ firi ne so a Nyankopɔn din kora wɔntumi mmɔ. Ɛno ne ade a yɛhunu. Ɛno nti dabɛn na wɔse yɛbɔ mpaeɛ. Sɛdeɛ abɛbuo a yɛn Awurade Yesu Kristo ebu yɛn asie. Luka nwoma etidun wɔtwe ɛnkyɛ mu baako twerɛ kronkron ne se na wɔbu wɔn babi de kyerɛ sɛ etwa sɛ enipa bɔ mpaeɛ daa wɔmmerɛ ho. Otumfuo bi tena kuro bi mu a ɔnsuro wɔ Nyankopɔn. Nanso ɔmfɛre enipa. Na wɔkunafuo bi nso tena kuro no mu. Na wɔbaa ne nkyɛn sɛ buwatan gye me metamfo nsɛm. Na wampene ma no kyɛre kakra. Na akyire yi no wɔka ne tirim sɛ mensuro wɔ Nyankopɔn na memfɛre nipa deɛ. Nanso wɔkunafuo yi ha me nti mabuwatan mama no. Na wamfa ne ba a ɔba ha daa no amedwan me ho. Awurade Yesu Kristo bu baby. Wɔtemmuafoɔ bi atena ase na wɔmfɛre wɔ Nyankopɔn na wɔmmu nipa nso. Na okunafuo bi daa na wɔkɔ ɔtemmufoɔ yi nkyɛn sɛ wɔntɔ n'atamfo no mu so werɛ ɛma no. Nanso wampene sɛ wɔbɛtie aberewa no anaasɛ okunafoɔ no. Ne saa na sɛ daa okunafoɔ no kɔ ne nkyɛn nti. Ɛnna kakra akyiri no ɔdwene ho ɔtemmufoɔ no dwene ho. Nti ɛdeɛ ne nsɛm awieyɛ. Na Awurade sɛ muntie deɛ wɔtemmufoɔ a wɔntene yi ka. Na wɔ Nyankopɔn sɛ wɔto ne bo ase kyɛre wɔn ho nso a ɔremmu watan enye wɔn a wɔyi wɔn
wosu fra no awia ne anadwo no ana God who is not an unjust judge. He's righteous. yɛn yɛ atɛntene ne God is justice. yɛn God ɔyɛ wɔ nipa a ɔmmu adeɛ which cried na so ɔno kora mpo so bɛbu atɛn agye nipa na nka mpɛ sɛ Onyankopɔn yɛ atɛntene ne Nyankopɔn tene ne Nyankopɔn na ɔre emu atɛn enye wɔn a wosu fra no awia ne anadwo no ana ntɛnua no wɔ sɛ yɛfrɛ wɔ Nyankopɔn awia ne anadwo anapa ne anadwo mɔma yɛnya yɛnom ne nneɛma wɔn a wɔyɛ novia no ɛnada duanan wɔn nyae akeka nsɛm koro no a mɔma yɛn kenkan Tesalonikafoɔ nwoma ɛdi kan eti num kyɛmu du nso 1 Thessalonians 5:17 twerɛ kronkron ne sɛ monya mpaebɔ da na abura Katolika sɔfoɔ no kyerɛkyerɛ yɛn so wɔkenkan saa asɛm yi a na wɔde ɛna adaduanan 40 days 40 nights asi wɔbɔ mpaeɛ da yɛsi yɛnyae sɛ wɔbɔ mpaeɛ da a wonyaeɛ no kyerɛ sɛn mama yɛnkenkan Timothy nwoma ɛtɔ so mmienu etimi yɛnsa nkyɛmu baako 2 Timothy 1:3 meda Onyankopɔn a mefiri ahonimpa mu mesom no remembrance of thee in my no say night and day. So what was mɛdanom no asɛ sɛ without ceasing is night and day. menkae mo daa wɔ me mpaebɔ mu awia ne anadwo ɛno nti ansa na yɛbɛyɛ adeɛ biara no mɔma yɛni kan mmɔ mpaeɛ Evening before going to sleep. anadwo ansa na yɛbɛda bɛbɔ mpaeɛ meda Onyankopɔn na mefiri ahonimpa mu som no sɛ mɛdanom no asɛ sɛ What's going to happen? mekae mo daa wɔ me mpaebɔ mu awia ne anadwo ebi a yɛkɔ akɔrɔ bɛbɔ mpaeɛ ebi a anadwo kɔ akɔda yi kae sɛ anadwo binom kɔdaeɛ ama kae bi bɛtwi fa efie no so ama wɔn mo nyinaa wuwuiɛ ɛtɔ da a ewiemuhyɛn mpo tumi nya akwanhyia ma ne bɛtɔ ebinom fie so ma wɔn ma ne hye mama yɛn kae ɛyɛ adeɛ a wohia ansa na ɔbɛdada wɔ Nyankopɔn ase Awurade meda wate sɛ wabɔ me ho ban adekyeɛ ne anadwo mu nyinaa wabɔ me ho ban agya meda wase Please watch over us as we sleep. sɛ daa wohwɛ yɛn so My wife and our children. yɛsrɛ wo sɛ hwɛ yɛn so bere a yɛda Jesus. Amen. me ne m'abusua ɛda wase wɔ yɛn Awurade Yesu Kristo din mu amen yɛn ɛyɛ mpaeɛ a ɛmmerɛ nanso ɛyɛ adwuma bebree wɔ Nyankopɔn anim sɛ wosɔre firi wo nnam mu a Awurade meda wase sɛ wahwɛ yɛn so da mu nyinaa afei sɛ wɔbinom wɔnom a wɔnom da nanso wɔnom ntumi nsɔre adekyeɛ mu ɛfiri sɛ ɔmo daeɛ no ɔmo nya amanneɛ Awurade yɛda wase sɛ wahwɛ yɛn so anadwo mu nyinaa wama me nkwa foforɔ ne ahoɔden foforɔ ebegya me yere ne me mma hɔ ɛsrɛ wɔ bere a mapue kɔ abɔntene kɔyɛ adwuma no hwɛ wɔn so na hwɛ yɛn nyinaa so bɔ yɛn ho ban firi wɔ sɛyɛ mu yɛn firi abɔnefoɔ nsɛm na yɛn firi yadeɛ korankoro mu agya yɛda wase wɔ wo dɔba korɔ no din mu yɛnom yɛ mpaeɛ a ɛmmerɛ Entrusting yourself. yɛnom yɛ mpaeɛ tiawa ɛno sɛ wogyae w'amanneɛ na wakosɛm ato wɔ Nyankopɔn so na nyɛ gyidie sɛ wɔ Nyankopɔn bɛtumi ayɛ ɛnyɛ sɛ da mu nyina bɛbɔ mpaeɛ korɔ na yɛnom fa ne sɛ novia no yɛne adeɛ esi ɛbrɛ me na nabarima wuyɛ me na nabarima din de Tears of Fernando ɛda di kan mo kan sɛ On the first day, have hunu forgive the soul of tears. Tears so kra mmɔbɔ Have mercy. afa ne bɔ ne kyɛ no wɔ purgatory Have mercy and forgive. adeɛ kyen yɛ da ɛtɔ so mmienu hunu Tears so kra mmɔbɔ na afa ne bɔ ne kyɛ no wɔ purgatory Hail Mary, full of grace. Over and over again. adeɛ kyen no masea bɔ no mɛre ɔmo bɔbɔ nsɛm korɔ no a so bio ɛkeka nsɛm korɔ no a bɔbɔ mpaeɛ korɔ no a so They were saying, ɛno nti adeɛ wɔ mo ka no matwe no nyinaa gu me tiri mu no Revivery, pray for us. House of God, pray for us. And so on. sika kɔkɔɔ fie That since I was a small boy, ɔsoro pono bɔ mpaeɛ ma yɛn the Bible, mahunu ɛnyɛ saa ne yɛbɔ mpaeɛ sɛdeɛ twerɛ kronkron no ɛsie ma wɔn nsɛm nyɛ kakraa bi repeat. mɛma bɔbɔbɔ so Not ɛfiri sɛ Onyankopɔn aso nsiiɛ knows how to listen.
Impo se mframa kɛseɛ bɔ kora wɔ Nyankopɔn ebetie wo mpae bɔ te sɛ ne meka kyerɛ mo da di kan no. when we were gathered, I believe above the Na megidie ne sɛ deɛ boro nsoroma soɔ anasɛ deɛ boro ahum kɛseɛ soɔ no. that someone Na mewɔ gidie sɛ great, obi ɛwɔ baabi kɛseɛ bi. great Ɔte asɛm biara everywhere. na sɛ mpo ahum bɔ na sɛ mframadenten bɔ kora wɔ Nyankopɔn bɛte wo nka. Ɛho hia sɛ mpae no wobɔ so daa. Ɛho hia sɛ wobɔ mpae kasa tententene. Ɔfisɛ twerɛ kronkron sɛ wɔ Nyankopɔn wɔ soro. Na wɔde ɔwɔ asase so nti ma wɔn nsɛm nyɛ kakra bi. Ɛma wɔn ano nyɛ worɔworɔ. Na ma wɔn akoma nso mpɛntɛm. Na ma asɛm bi mfi Nyankopɔn anim. Ɔfisɛ wɔ Nyankopɔn wɔ soro. Na wɔde ɔwɔ asase so nti ma wɔn nsɛm nyɛ kakra bi. Na mpae no ɛbɛyɛ a bɔne tɔfa nkɔnkɔ kasa pii kwa. Nkɔbɔ mpae tententene mpae so ni mfasoɔ. Sɛdeɛ amanamamufoɔ no yɛ ne fɛ sɛ wɔsusu sɛ wɔn kasa tentene nti wɔbɛtie wɔn. Enti mo nyɛ sɛ wɔn. Na mo agya ne mo nneɛma ahia mo ansa na mo abisa no. Ang mga bagay na inyong kinakailangan bago ninyo hingin sa Kanya. Ansa koraa na wɔbɛka asɛm no Speak the word na iintindi. na wɔ Nyankopɔn nim dada. Kaya ang panalangin Impo ansa na wobɛbue w'ano wakasa no wɔ Nyankopɔn te wase. Ɛno nti mpaeɛ no bɔne tɔfa mɛma me kasa pii kwa. Adɔpa ne anadwo bɛbɔ mpaeɛ da biara wonyae ɛberɛ yɛda so te ase nko adeɛ. Mɔma mo werɛ mfiri sɛ bɛbɔ wɔ Nyankopɔn mpaeɛ. Afei yɛn asɛm misa ne sɛ ɔkwan bɛ ne bɛtumi yɛfa so anya ahotosoɔ sɛ yɛn mpaeɛ a yɛrebɔ no wɔ Nyankopɔn bɛtie. Mama yɛn kenkan. Mama yɛn kenkan Timoteo nwoma a ɛtɔ so 2 eti 2 ɛnkyɛmu 22. 2 Timothy 2 verse 22. Dwane firi mmerantebere mu akɔ no ho na di tenene gyidie ɔdɔ ne asomdwoe a ɛka wo ne wɔn a wɔfiri akoma a mutie mu frɛ Awurade bɔ mu no akyi. Ɛno nti ɛyɛ ade a wohia sɛ ɛberɛ a yɛrebɔ mpaeɛ no bɛfiri akoma a mutie mu abɔ mpaeɛ. Ɛdeɛ ne akoma a mutie. Ɛfiri sɛ wobɔ mpaeɛ asrɛ wɔ Nyankopɔn ang puso mo'y marumi. na sɛ wakoma mu nte na sɛ yɛfi nko a mama yɛn kenkan Petro nwoma di kan eti 3 sapagkat ang ɛnkyɛmu 2. sa buhay at makakita ng mabubuting araw ay Na deɛ wɔdɔ nkwa magdila na wɔpɛ sɛ wɔhunu ɛnnapa no ma no nyine tɛkyerɛma mfiri bɔne mu ne n'ano na nka ɛnaadaa asɛm. at gumawa ng mabuti Ma no nkyere bɔne na wɔnyɛ papa. Ma no nhwehwɛ asomdwoeɛ na wɔnni akyire. Ɛfiri sɛ Awurade ani wɔ wɔn a wɔtene so na n'aso abue ama wɔn mpaebɔ. mga pakinig ay sa kanilang mga daing Na Awurade ani sa wɔn a wɔyɛ bɔne. ay laban sa mga nagsisigawa Yɛn yɛ ade a ɛyɛ nwanwa. Ganda po no, no? Awurade ani wɔ ateneneefoɔ so na n'aso abue ama wɔn mpaebɔ. Awurade aso abue Kanyang pakinig ama wɔn mpaebɔ. ilang mga daing o panalangin. Nanso Awurade ani sa Noon ay wɔn a wɔyɛ bɔne. mga nagsisigawa ng masama. Ɛno nti sɛ deɛ wɔbɔ mpaeɛ no Ay mayroong masama. ɛyɛ nnwuma bɔne a na sɛ okuta akɔma bɔne a ɛkyerɛ adeɛ baako pɛ. Wobɛtumi abɔ mpaeɛ da mu ne adekyeeɛ nyinaa wɔ Nyankopɔn tie. Pagka Na sɛ ang puso na nnipa akoma no yɛ akoma bɔne ang gawain na wɔn nnwuma nso yɛ nnwuma bɔne a imposible pong pakinggan ɛtumi mma da sɛ wɔ Nyankopɔn bɛtie wɔ mpaebɔ. ang hari Twerɛ kronkron no sɛ abɔnefoɔ afɔdeɛ yɛ Awurade akyiwadeɛ ngunit na tɛɛfoɔ mpaebɔ ay kanyang deɛ ɛsɔ n'ani. nalulugod siya pag ang nananalangin matuwid. Na sɛ Kaya para deɛ ɔbɔ mpaeɛ no kailangan meron tayo ɛyɛ nipa teneneeni a sabi ni Pablo ɔbɔ mpaeɛ a Awurade ani gye. Nti sɛ yɛbɔ mpaeɛ a si tawag sa ɛwɔ sɛ ɛfiri akoma a mutie mu sa ka wɔn a wɔfiri
ahoni pamu ane akoma mu tie mu frɛ Awurade akoma mu tie asekyerɛ ne sɛn bama yɛn kenkan asomafo ne nnwuma tie de no nan ankyɛ mu du nsia Acts 24:16 na yɛmu na mɛsɔ me ho mehwɛ sɛ menya ahonim a enifɔ Nyankopɔn ne enipa fam daa ɛno nti yɛn akoma yɛn ahonim awɔ sɛ yeyi efi nyinaa fimani kwan sɛ ahoni mu nkekayɛ bɔne biara na sɛ yɛnya ahonim bɔne biara tia Nyankopɔn ne nipa sɛ wobɔ mpaeɛ na sɛ adwene bɔne wɔ wo tiri mu a wobɔ mpaeɛ a wɔ Nyankopɔn ntie enti wohia akoma mu tie adentira botie deɛ wɔ nipa akoma mu Matthew ngoma ti dunum ankyɛ mu dunkron Matthew 15:19 na akoma mu na adwene mane awudisɛm ayɛfasɛm adwamansɛm awiefosɛm adanse kurumu ne abosusɛm firi yɛnum ne nneɛma egu wɔ nipa ho fi yɛnum ne nneɛma egu wɔ nipa ho fi na sɛ wode ensa wahohoro didi a engu wɔ nipa ho fi ɛyɛ adeɛ mu da hɔ pefee sɛ na efiri akoma mu na akoma mu na adwene mane awudisɛm ayɛfasɛm adwamansɛm awifusɛm adanse kurumu ne abususɛm firi yɛnum ne nneɛma ama akoma no yɛ fi nti Yeremia ngoma eti Dunson ankyɛ mu enkron ase akoma wɔ hɔ yi ɛyɛ ɛnada asene adeɛ nyinaa na ɛyɛ ensamane pa ara hwan na wɔbɛnya mu ehunu yɛ ankyɛ mu du me Awurade na mehwehwɛ adwene mu na meso akoma mehwɛ na mema wo biara sɛdeɛ na akwan tie sɛdeɛ ne yɔyɛ aba no tie yɛyɛ adeɛ mu da hɔ pefee Onyankopɔn betumi ehunu akoma ne mu hwan na wɔbɛnya mu ehunu yɛ akoma no yɛ naadaafoɔ a brade gyina so na yɛn nsamane pa ara wɔtwerɛ konkona enkyerɛ aseɛ foforo mu no ɛsɛ akoma no yɛ bɔne ɛyɛ daadaafoɔ afei saa akoma no ayɛ daadaafoɔ asene ade gyina no onipa biara ntumi hunu gye wɔ Nyankopɔn aroti sɛ wɔbɔ mpaeɛ na wofa wɔ yiri akyi a da adwamammɔ hɔ yi akoma mu na efi ne awifusɛm ayefasɛm adanse kurumu ne adwamammɔ nyinaa no awɔ akoma no mu afei wɔbɔ mpaeɛ na wokuta akoma bi sɛ ya akoma abufuo nko ana ahye mu matia wo nyɔnko nipa ɛdeɛn na wobɛyɛ mpaeɛ bɔ so ni mfaso wɔ Nyankopɔn tie ɛno nti adeɛ baako a wɔsɛ yɛte aseɛ sɛdeɛ ɛbɛyɛ a Nyankopɔn betie yɛ mpaeɛ bɔ no mama yɛn di kan ente yakoma mu ansa ɛno nti mpaeɛ bɔ hɔ nyɛ sɛ wofiti ya na wobɔ mpaeɛ dabi awɔ sɛ wodi kan ate yakoma ne mu na wakoma mu te ansa mfatɔmɔ yɛ awarefoɔ okunu ne wɔyere na sɛ ntawantawa na menteme ho ase wɔ mo ntemu a na akɔbɔ mpaeɛ ofiri sɛ Nyankopɔn betie mama yɛn kenkan Petro ngoma edi kan etimi ensa nkyɛ mu nson okunu no mo ne wɔn ntena ne medie mu saa ara sɛ wɔyere ne yadeɛ ne ho nyɛ den na muni wɔn ni sɛ wɔn nso ne mo yɛ nkwa adom no wadidifoɔ bi na mo mpaeɛ bɔ kwan ansi anuanom ahunana akunu nom mo ne mo yere no mo ntena ne medie mu momfa ne die ma wɔyere sɛ ɔyɛ adeɛ ne ho nyɛ den na muni wonni fa ne die ma ɔbaa no makunu hunu nipa mmɔbɔ hunu yere mmɔbɔ
mbobɔ no emfa wona mbobɔ no ammo ne twede enwuna nimu ase ewo bedwam ananipa dom anim magunu ase fa ni die ma wo yoro se oyere ya ade ya ne ho nya din na mompaebɔ anokwan ansi nti se dabia wo bompaye na obɔ wo yere woyɛ wo yere basabasa onyankopɔn tie wo mpaebɔ anuanom akunana twa kronkron se bomfa ni die ma oyere se oyade ya ne ho nya din na muni woni se won so ne moyɛ enkwa adom no wadidifo bi na mompaebɔ kwan ansi mpaebɔ ano kwan betumi yesi anampaebɔ kwan betumi yesi wo awarefuo mu ankanka wa barama wo hunu ne yere mmɔbɔ abarama ne trimu adene na wonno ne yere no obompaya wonyankopɔn tie woyɛ okunu a wofa wo yere akyi na obompaya wonyankopɔn tie na ne yere dane ne ho ana wapa foforo asia nanmu saaro so na won so so oyɛ oba na wonni nokre emma wo kunu a na wo bompaya mesrawo nyankopɔn fiu memma wani kura naso yerum ya nyankopɔn na mmaransɛm yesua saa ne mai mawunu ente saa asofo na aka mo bompom fiti ya no mo bompaya ye de wan mo pe te biara wo mu biatumi bompaya saa da asofo no eyo sade wote be ne tie biara betumi abompaye dabi onyankopɔn onye na ade basa onyankopɔn tie ade bone yefo mpaibɔ mama yentie mama yenken kan ha ne ngoma tin kronche maduasa baako na yenim se onyankopɔn tie wade bone yeni onyankopɔn tie wade bone yefo na so bi fere onyankopɔn na woyɛ de wo pa ono na wotie no onyankopɔn etie woni pa na koma enya koma bone anonti Paul abra onyankopɔn frɛ ne ba asafo no mu no transema dika me kenkan kyerɛ mo no ɛwɔ asomafo no nnwuma mu no etie aduonu mienu ankyɛmu dunsia Acts 22:16 kra kronkron sɛ na afi adan na wɔrekyinkyim wo ho sarema wo mmɔ wo asuwen horo wo bɔne na bɔ Awurade din ɛvrɛ subo mu no yɛde na yɛde wo bɔne bɛkyɛw obɛbɔ Awurade din obɛfrɛ Awurade bɛbɔ asuma yɛde wo bɔne yɛkyɛw afɛ wo betumi yɛfrɛ Awurade abɔ Awurade din a wo betumi nso wabɔ mpaye na yɛwɔ gidie ne awerɛhyɛmu sɛ onyankopɔn ebetie yɛ mpaebɔ abra yɛde wo bɔne yɛkyɛw mama yɛkenkan brasesɛm eti sonchemu dunan 2 Chronicles chapter 7 verse 14 na semema na waba medin won so no bere won ho ase na waba mpaye na wɔhwehwɛ manim na wɔsane frim won akwan bɔne no so a meso mefiri wo soro metie na mede won bɔne akyɛ na masa won asase no yade ade a wonyankopɔn na hwɛ ani mu afiri wo honie ɔse na semema na waba medin won so no bere won ho ase na wɔbɔ mpaye na wɔhwehwɛ manim na wɔsane firi won akwan mmɔne no so a menso mefiri wo soro metie enti die wonyankopɔn hwɛ ani mu afiri wo no enye dene nyankopɔn sɛ gyae wo bɔne no sane firi wo akwan mmɔne no so gyae nnwuma bɔne no ye na sɛ wo bɔ mpaye a wonyankopɔn atie wo ye ne ahotosoɔ a ɛwɔ mu wɔ sɛ wonyankopɔn betie yɛ mpaebɔ de di kan mama yɛnte yakoma no mu yene buta yente yesua Awurade Yesu Kristo nkyerɛkyerɛ yi everse se ente saade a ene abre biara yɛwɔ sum mu no na wo bompa yɛda na wo twɛn sɛ Nyankopɔn yi wano enso wo mu ayɛ ne maaye wo bompa yɛda so wo twɛn Nyankopɔn sɛ nka wanyɛ wo so nanso bɛpem ne emaaye ade edikan wasanka wo ye ne edikan yesetie ma wo Nyankopɔn na setie obedikan ye ma wo Nyankopɔn na se edikan te wakoma mu
na de di kan ye asi wo asuba twere kronkron a kyerɛkyerɛ mu te wakoma mu na yi bɔne nyina afiri akoma mu mani kanyi akoma mu bɔne nyina afiri wansa na ye di kan abɔmpa ye mama yɛn kenka na afisofo ngoma ti nan anche mu aduasa baako Ephesians 4:31 mama wonyi yaudie nyina na kokobɔne ne yabufuo ne anokurokuro ne yabususɛm ene bɔne panyina mfiri mumu na sɛ yenum nyina wɔ akoma mu a yaudie kokobɔne ne yabufuo ne anokurokuro ne yabususɛm ɛwɔ wakoma mu a na odi ye kɔbɔmpa ya usi dan kura nya gidie sɛ wonyankopɔn kura betiyo wopa kɔfra wotefo nyina ne na ka onka wona mmɔ sampa ya bra wakoma mu nte wonyankopɔn tie empa bo hoi anya osofo na dwenkyerɛ anya atoro ni da so asofo de ma asofo ne se mompa ya wo yesu dimu mompa ya wo yesu dimu abra wano mo nkyerɛkyerɛ wo kwan papa awosanka wotena mu tebia papa awosanka wotena mu abompa ye abufuo kokobɔne yaudie ahoya watane nyina wo akoma mu a yase be bompa wo yesu dimu abra woni kante wo akoma mu Yohane ngoma na se mo ho anya afi wa nsɛm a maka akyerɛ mu nte nsɛm a manya aka akyerɛ mu nte mo ho anya afi nti sɛ de ɛbɛyɛ ho betumi yɛteɛ no yɛhia wɔ Nyankopɔn asɛm mama yɛn kenkan enyom eti wɔ ha dunkron chemudu baako mede wɔn nsɛm makora makomam na manya ho bɔne bi Psalms 119 verse 11 de betew ho ne ye Nyankopɔn asɛm Nyankopɔn asɛm na betew ho Nyankopɔn asɛm na bɛma wo ho afiri yung damit nasa isang tabi hindi malilinis yun magugunaw namon doon hindi malilinis yun kailangan gamitin mo yun sa paraan na dapat mong gamitin hindi naman ang salita ng Diyos na si wontade wode semina ne besi sande esetie na mom se ba nipa mu a Nyankopɔn asɛm no na te nipa ho ma ne nwura wakoma mu ansa mede wonsa makora makoma mu na manya wo ho bɔne bi anonti ampa sɛ ehia sɛ yesua Kristo mmaransɛm yi ɛfisɛ wɔkwan bɛn na ebetumi yɛfa so ahwɛ Nyankopɔn nsɛm a wɔyɛ akoma mu so abra woni atwene ananimdie biara mpo fa Nyankopɔn asɛm ho na wakoma mu no de nsɛnkyɛne na wopɛ ɛwɔ yesu dimu ɛwɔ yesu dimu na sɛ womfa nsua Nyankopɔn asɛm a ebeside na Nyankopɔn asɛm atewo ho Nyankopɔn asɛm na no ne ahotedie no ano ne ade de besie yakoma mu anuanom wama yɛnkae bontie Nyankopɔn asɛm no fa Nyankopɔn asɛm no sie wakoma mu na afefa yɛ adwuma Petro ngoma di kan eti baako nkyɛmu aduonu mienu 1 Peter 1:22 asomohwɛ sɛ watem ho wɔ nokore tie mu enti sɛ ho bɛnya tie a sɛ ho bɛnya afiri a na yɛ useti a wayɛ ma nokore no montem kra ho nokore setie mu enti ɛdeɛ na wɔsɛ yɛtie na yɛ ho ate tie nokore no Yohane ngoma eti dunson na yɛ wɔ kronkron wɔ wasɛm mu na wasɛm yɛ nokore ya won kronkron won kuremu na wasam ye nokure Petro ngoma dikaiti ba ku chemu aduonu mienu monte mokra ho nokure setie mu enti Nyankopɔn wasam ne yebesua Nyankopɔn wasam ne yebetie na se yetie Nyankopɔn wasam ne yedisie yakoma mu a ya yesetie mafen ade ne Nyankopɔn ensem a yedi besie yakoma mu sade yebeya yen ho benya ate ana yen ho benya afiri sade yebeya se yebompa ya Onyankopɔn betie yen ade ne Nyankopɔn ensem a yedi besie yakoma mu na ene yen gidie wo biribi yo sade yebeya yen akoma mu benya ate sade yebeya Nyankopɔn betie yen paibɔ no enuanom ma yen tie tweransam bi Timothy ngoma ataso mienu eti mienu nchemu dunkron
Na so Nyankopɔn nyina so otim ho pintin. Kura nsɔano yi Awurade nim wɔn a wɔyɛ ne deɛ. Ɛne ma wo biara ɔbɔ Awurade din ntwe ne ho mfiri deɛ ɛnte ne ho. Ɛno nti obiara ɔbɔ mpaeɛ asrɛ wɔ Nyankopɔn no ba no nye ne ho mfiri bɔne ho. Obiara ɔbɔ Kristo din no ana obiara ɔbɔ mpaeɛ wɔ Kristo din mu no ma no ntwe ne ho mfiri deɛ ɛnte ne ho. Deɛ di kan ɛwɔ se yɛte yɛ ho mfiri bɔne ho. Mama yɛntwe yɛ ho mfiri bɔne yɛ hodoɔ ho. Ɛnkɔyɛ adwamammɔdeɛ nkɔbɔ adwaman wobɛgyaa kyakkyabɔ wobɛyi wo ho afiri ewiase honam akɔnnɔ bebree mu wobɛtwe wo ho afiri yɛnom nyinaa ho sɛdeɛ ɛbɛyɛ akoma no ho bɛnya afiri na sɛ wobɔ mpaeɛ a wɔ Nyankopɔn atie wo na bɔne bɛn na ani kwan sɛ yɛde yɛn ho hyɛ mu bi. Mama yɛnkenkan Galatifoɔ nwoma eti num ayankyɛmu 19 Galatians 5:19 twerɛ kronkron sɛ na honam nnwuma no ada adi pefee ɛne adwamammɔ efi ahohwie abosomsom adutoɔ ɔtane akayɛ ahoɔyɛ abufuo apɛreapɛreɛ kunsum mpaapaemu nitan ensabro agobɔne ne deɛ tete saa yen mo ho na mɛrɛ bɔ mo kɔkɔ sɛdeɛ mɛbɔ mo kɔkɔ kane no sɛ wɔn a wɔyɛ saa ne mɛyiri nya Nyankopɔn ahenni no. Na ang mga nagsisipagsanay ng gayong mga bagay ay hindi magsisipagmana ng kaharian ng Diyos. Ano nti yɛwɔ nɔɔma bebree no a na wɔwɔ bɛyi afiri yɛn mu. Wɔnam akɔ no adwamammɔ afideɛ ahohwie na yɛka ho asɛm wɔ ha no mfato ho waware wɔsan so pɛ mmaa foforɔ a wɔn awareɛ anaasɛ waware awarefoɔ a wɔn awareɛ te sɛ Maria ne Joseph wɔwɔ yere anaa wɔwɔ bi dada na wɔsan de ho hyehyɛ obi foforɔ yere a yɛnim yɛ akɔnnɔ bɔne adutoɔ akayɛ abosomsom ahoɔyɛ abufuo apɛreapɛreɛ kunsum mpaapaemu yɛwɔ nipa binom wɔ no mpo awarefoɔ na abɛɛma bi wɔ no a ɛyɛ ɔkɔhwɛ adeɛ anim kra no wɔ baa no ɛyɛ jealous agye wɔ ntwɛ n'anim mɛkae obi afi kapampangan fo mu sɛ wɔde wotwe ne nkunu ama wotwe mmaa nyinaa ho ne nkunu enti adoe baa kora bɛtwe ne ho ne nkunu. Yɛwɔ nipa binom wɔ no mu asaa na wɔn teɛ wɔn ɛyɛ ahoɔyɛ a biribia na wɔn yɛ mu ahoɔyɛ a kyesɛ ahoɔyɛ a wɔwɔ mu a gyae ahoɔyɛ abufuo apɛreapɛreɛ kunsum mpaapaemu sɛ saa nneɛma nyinaa te wakoma mu na ade kɔbɔ mpaeɛ wabɔ mpaeɛ hunu nti ɛwɔ sɛ yɛyi saa nneɛma nyinaa firi yɛn mu na yɛnya akoma mu teɛ. Mateo ngoma eti dumienu nkyɛmu aduasa mmiɛnsa. Mama dua no nyɛ dua pa na n'aba ayɛ aba pa anaasɛ mama dua no nyɛ dua bɔne na n'aba ayɛ aba bɔne. Na dua no aba na wɔde hunu dua korɔ. Enwuritia mma mɔyɛ abɔnefoɔ yi wɔbɛyɛ dɛn yɛtumi aka nsɛmpa
na de aye akomama ma abusuo no na anoka Ayon. eroti Awurade Yesu Kristo Yung talinghaga, pabutihin nyo ang eka na bebuwo mu bubuti. se madua no nya dua pa na aba ya abapa Puno, sasama ang bunga. Sapagkat ang punong kahoy, na dua no aba no wodi hunu dua koro kayong lahi ehuritiama sabi niya, ode Yudafo no a wasoritia no no kayong masasama, moya abonifuyi magsalita ng mabubuti. moya abonifuyi mobeda yatumi aka nsempa na de aye akomama na abusuo no na anoka So, masama, yun ang puno eh. na se akoma no ya akoma bone a akoma na ye dua no na de befiri mu aba no so ye bone Bubuti rin yung bibig. eroti madua no nya dua pa matakyerema no nya takyerema papa Yung nasa puso, akoma no so ka ho bi ang lalabas sa dila. se wakoma ye akoma bone a de befiri wanu mu aba so ye bone 35 eroti Luka ngoma etinsia aenchemu Ang mabuting tao ay kumukuha ng kagalingan sa aduananum woni papa firi ne pa waboaboa no na koma mu no na oyi enipa di na woni pa bone firi ne bone a waboaboa no na koma mu no mu na oyi ade bone adi na efridie aye akomama aboroso no mu na anoka enonti lumalabas sa bibig. Halimbawa, para de aye akomama na abusuo no na ano no kama mema wonhweso bi mayero, ang puso, onipa bia wapachachabo mahilig siya sa sabong, kausapin mo. Ang pag-usapan nyo manok, ay de wona koma mu no ye chachabo gusto mo maghapon kayo so one ne de nkukọ ho nkomo a nkukọ chachabo na ne je ho niya eh. obehunu ne wona koma mu mfato ho Talaga, nilibig eye ababa wa merema anum ese ne pe kung sino sa wapasa mmerante wa anum no mo se ne pe no peso hunu ne wona koma mu a wode ene ne nkasa Oy, naliligaw pala sa'yo. oh bate se dani ese o pe o dani de mempe no Naliligaw din pala sa'yo si... ese ye friends ese o pe oh ani o obehunu se de obeye nanim se e friend na wona koma mu a obehunu afese apese waka ne ho asem enti ade biara wo na koma mu ne be free nanumu na aba eno ne asem Awurade Yesu Kristo kan yese de aya akoma ma na busuo no na ano ne kan Ting tao, kumukuha ng kagalingan. woni papa free ne pa waboaboa no na koma munumu na woyi adepa adi na woni pa bone free ne bone a waboaboa no na koma munumu na woyi adepone adi Kat sa kasaganaan ng na efridie aye akoma ma salita ang bibig. ma aboroso no mu na anoka enti se wakoma mu tia wano nso bete Pag malinis ang bibig mo, na se wanu mu te na wotetere ma ho tia na se wobo wo Nyankopon pa ye kura wo Nyankopon betie wo pero pag na se wakoma mu wo fi masama rin ang na se wotetere ma nso e wo fi a sabi mo, kasinungalingan, na ne wokeka na ya toro enada nya twomsem a ay naku, hindi ka po. wo Nyankopon tie wo mpa ibo sade akra kronkron no se anyama no mu nsem Pagka ang puso mo at na se wakoma na wano nyina ye bone a labas sa bibig mo, na se de efiri wanu mu ba no ye nada nsekuro pandaya, na nada nyina bia wo Nyankopon ntie wo ang unang mama yensa mmaso bio Petro ngoma di kan etimi yensa nchemudu na de odonkwa na wopase wo hunu enapa no mano nyina no emfiri bone mu na ne tetrema na no na anka na da asem at tumalikod siya sa masama. mano nyina tetrema emfiri bone mu ne na no na anka enada asem Yang sundan sa mano nchiri bone na wonya papa mano hwehwe asumdwie na woni akiri afese Awurade ani wo wona wotene so na naso abue ama won mpaibo ngunit ang na Awurade ani sa wona woyɛ bone laban sa mga nagsisigawa ng masama. Di po ba maliwanag? enianom yemu na ho ana Diyos, Nyankopɔn nsɛm yemu na hɔ umibig sa buhay, de wɔdɔnkwa kita na wɔpɛ so wɔhunu ɛnapa no magpigil ma no enyi ne tɛkyerɛma emfiri bɔne ho ang kanyang na nanano na anka ɛnaada asɛm panandaya, tumalikod siya sa masama, ma no enkyiri bɔne na wɔnyɛ papa hanapin ang kapayapaan ma no hwehwɛ asomdwie kyerɛ kwan sapagkat ang mga ɛwere sɛ Awurade ani nasa wɔatena n'afu wɔ so
na naso abue ama wɔn mpaebɔ. Ano nti yɛwɔ ahotosoɔ sɛ sɛ yɛwɔ akoma mu te a na sɛ yɛano anka bususɛm ne naadaasɛm a sɛ wode w'ano adi dwuma abɔ wɔ Nyankopɔn mpaeɛ na sɛ w'ano ne nya no bɔne a Onyankopɔn bɛtie wo. Adentira sɛ wokuta ano bɔne akoma bɔne abra wo bɔ mpaeɛ na sunsunsansoɔ ne sɛn. Mama yɛn kenkan Yakobo ngoma etimiɛnsa ankyɛmu nsia James 3:6 kronkron ne sɛ na tɛkyerɛma so yɛ wogya tɛkyerɛma yɛ wiase bi wɔ yɛn nakɔa mu a ɛyɛ deɛ ɛntene ɛde nkekanyɛ keka nipadua nyinaa na ɛsɔ nkwankyimie ɛtwa ne ho firi awoɔ mu no na ɛfiri amanehunu kuro no mu na wɔasɔ ano. Verse 7 na ntɔteboa ne takraboa ne ɛmmoa wɔwea ne ɛmmoa ɛwɔ po mu so nyinaa nnipa di wɔn so dwodwo wɔn na wɔadwodwo wɔn na tɛkyerɛma deɛ onipa biara ntumi anwodwo no ɛyɛ adebɔne a ɛyɛ wramfoɔ a awuduro ayɛ no ma ɛno na yɛde hyira Awurade ne agya no ɛno ara nso na yɛde dome nnipa a wɔayɛ wɔn Nyankopɔn suban soɔ anokoro no mu ara na nhyira na nnome firi me nuanom ɛnsɛ sɛ yɛnom ba saa. Mahunu yɛntene sɛ akoma no mu a wobɔ mpa yɛ firi no ɛnɔme yɛnso firi mu ba ɛni kwan sɛ ba no saa sɛdeɛ Awurade Yesu Kristo ne suani no asie. Tɛkyerɛma no yɛ ogya ɛyɛ ade ketewa bi ɛbɛtumi ahye kwaeɛ mu a amumuyɛ wiase ɛnti sɛ wakɔma monte na tɛkyerɛma no nso ho nte a tɛkyerɛma no na ɛde nkekayɛ ɛde fi brɛ nipadua no nyinaa. Tɛkyerɛma no yɛ akwa a ɛde nkekayɛ ka nipadua no nyinaa na ɛde nkekayɛ ka nipadua akwa wɔfiri awoɔ nkyimuyɛ nti ɛyɛ nokorɛ. Tɛkyerɛma yɛ wiase bi wɔ yɛn nakɔa mu a ɛyɛ deɛ ntene gyata nkraman mpo nsumnam kora nipa tumi de wɔn so dwodwo wɔn na mo tɛkyerɛma no de obiara ntumi nwodwo wɔn. Na ade nkekayɛ keka nipadua nyinaa tɛkyerɛma no te sɛ awuduro. Tɛkyerɛma kora na yɛde hyira wɔ Nyankopɔn. Tɛkyerɛma kora na yɛde dome nnipa wɔyɛ wɔ ne Nyankopɔn suban soɔ ɛno na yɛde hyira Awurade ne yɛgya no ɛno ara nso na yɛde dome nnipa wɔyɛ wɔ ne Nyankopɔn suban soɔ. Anokorɔ no ara mu na nhyira ne nnome firi. Me nuanom ɛnsɛ sɛ yɛnom ba saa. Yɛgu so a yɛkasa fa mpaebɔ ho anuanom yɛnya nsua Kristo mmaransɛm a aka ne mpo yɛnya mmɔɔ so koraa empaye asemuti kura na yagusu wɔ no na yɛn ɛyɛ adesua aso yie efrisɛ ɛyɛ ade abuhia sɛ wo bɔ mpaye a de di kan te botatrama ho ne tatrama no edua ɛyɛ akoma no te ho wabatena asumdwie mu ubeyi insisie enada afiri wo mu na awasa wo hyɛ wo kanea so sɛdeɛ ɛyɛ a wata aka no yɛsɛ tatrama no epiepia no nanso ano no na akoma no piepia nanso tatrama no mpɛ sɛ ɛbɛka ne bu afu ne ho ɛwɔ nipa bi ne mu hɔ nom asaa na wɔanom teɛ wɔn tatrama ɛka ɛnaada asɛm nanso saa tatrama korɔ no ara ɛna wɔde daadaa ne nyɔnko nipa na tatrama wɔde daadaa wo nyɔnko nipa de bɔ nkurɔfoɔ dua de di nkurɔfoɔ atam na wɔde anokorɔ na ne tatrama korɔ na bɛbɔ mpaeɛ na afiri sɛ Nyankopɔn bɛtie
Nyankopɔn betie takyerema nya twomosɛm nkuto na ahyɛ mu mana ada sɛ akoma aye ntokwanko na ahyɛ mu ma sɛdeɛ balaktas kaeɛ no balaktas sɛ wohyia wɔ nipa bi na sɛ wɔde anigyeɛ animu ne sedeɛ ahyia wo a hwɛ wo so yɛ obetumi ayɛ wo tamfo kɛseɛ afahyɛ wɔ adwene mu wane wo ɛbɛkoyɛ balaktas Francisco Balactas Laura yenem ne nanwensam ye woni pa bi ni mu ono ma wo hwe wo no mani mu omo no wo seresere ohunu wa na ne gye da so akoma no de na enya twumde bebre de wo ka no nya no kore eno nti mama ye hunu ne eye wo Nyankopɔn asɛm a ye de besie yakoma mu de di kan mu nyi na da emfiri ho monka enada asɛm sɛ de wote ne Petro ɛsie no mfa wano enka na da asɛm na otakyerama nso mfa nka bɔne na adia bio na wɔse yɛ kae Mateo ngoma etinum ahenkyemu aduasa nsia na mama mokasa enya ane na dabi na de buru Yesu wo no efiri bane mu Mateo ngoma etinum kyemu aduasa nson ndi sa wo kasa say ane say dabi aso sa wo kasa ane na se enya no kra na se ntesa ana efiri bonsam afei okwa be na wose ye fa so kasa mama yankenka na Yakobo ngoma etinum kyemu dumienu James 5:12 na meni anom na nyina akiri no yenum nyina akiri no monka ntam monka wasoro na asase ana ntam biara na mama mo ane enya ane na modabi enya dabi na moanhwe atem wo mu diemu da ho die Awurade Yesu Kristo ni asomafo no kyerɛkyerɛ ene se yakasa ebedi no kore se ye ane a an ma ane nya wo ane da wo dabi enya wo dabi na wankwan kɔhwe atem wo mu ana se wasaye mu mfato onua bosome ni wo ametua woka bosome ban aso onua bosome ni wo ametua woka bosome ban ewiase na ewie ana se de ban ewie awusa nipa na wo de ne kasa no ewo gidie se obetua ne ka ana mfato wonim se wontumi ntua ne ka enti ansa na ada wo hye nipa ne beso no se wo ye na se wontumi ntua ne ka ko nipa ne nche ko ka che ne se wonua eye eda me hya wo sanka metua wo ka no misika no anso nti ma me na kakra ka na watwese me ne bebrawo nti ka no kore se ane obeba na kwano ye ne se ane meba o odi agimidi meba o megidi meba nanso eni kwan se mokasa sa sade ye be ya yenkwa ye bone wa akoma mu no sade be nya bone biara ntie wo Nyankopɔn no sei na wose ye kasa mama yenkenkan Yakobo ngoma etina nchemu dumiensa na afei mo kasa ene ne woche na ye bekose ne se kuro yi mu akodi wa afei na aton ne yenya mfasowo na nso munim die ebeba woche na amonkwa ne die everse moye huhuru a eyi ne ho kakra na afei eyura na emom ankasa se mo kasa se Awurade pe na ye nyankwa ye beye yen ana yen ti sana wase ye kasa hindi naman natin tiyak ang ating buhay. Arese ye ni yankwa ma hotoso aso se ye wabusuafo bia ye nim wona Nanay, bakit naman ikaw? de ba no se maame
adentina aye esum aduru so woda so no aduane every say wo mo no one fried rice na one ne vinegar and fish and a beye de wasi ade achi ameti na so anopaduan na mameto no every say woda na wansore owuye wone nemu eno nti se obi bisa wo mfato obi bisa so beba na ka se ane se eye wenyankopon pa every say wunimu de beba chena eye bisa se da ben na wobetua meka o se nyankopon ya atomo a bosome ye wiye metua woka sa woka sa diso ma wo ane nya wo ane na wo da bi so nya wo da bi na manhwe atemu mu sa na o Kristo ni tie nuanom wa mo mfiti prako penkasa na wakasa eni amani mo nyamba ne nsemu so wakamri bi obana ho mmade ne se wode beye adwuma nya so bekasa ane nso woni tirimopo biara sa wobeko ka kire woni ane prako pe tisane bentume ma woni amentume ma fa chame ayama wo se obedi nokure akire nipa no na eya so be kan nokure akire nipa no se ne sa obehye nipa ne bonso woni adwene biara se aba a wahye no bedi so ana woni nokure otatere ma na kan na adasem ene nya atwumsem nso wom yenum nyina ye ne ma isi wo mpa ba no kwan se de be ya wonyankopon ntie wo mpa ibo na se wonyankopon hunu se na da bi wo wakoma mu a na se na da bi wo tatere ma so a tatere ma no mawunu ebetumi adwodwom mu anyina na se tatere ma no de obiara ntumi nwodwo no aso obiara ntumi nwodwo no a wonyankopon de obetumi adwodwo no enipa apaso wo hunu kwan pa ya fa so kasa ye manyankopon kyerɛkyerɛ yen wa maame wonuanom onafofo na se yan kyerɛkyerɛ wo sɛ de yɛsɛ kasa anie wanonte awose nyankopon kyerɛkyerɛ ya no sɛ de yɛsɛ kasa takyerɛma ya de bompa ye no anya takyerɛma bɔne sɛ de bɛyɛ wo nyankopon betie ye mpa ibo na die aka wone se benya no kura takyerɛma na die aka no kura takyerɛma hono eye no kura akoma ene die wo mebusam enwomane mu etie die asamba ako anchemu at ang kautusan ng kagandahang loob ay nasa kanyang dila. yenum ne nyama wasiye yo mebusam etie die asamba ako anchemu awase yebuye ya no awanyansa mu monfa nyansa takyerema enkasa mebuse metedi asaba akunchemu aduenu nsia frose woni pa binim wo no mo a bone enko enna ahye takyerema ne soma buye obuye na no nyansa mu adaye enkyerɛkyerɛ wona takyerema so tisi yebuye ya no a wose yebuye ya no nyansa mu ye ni ade ye wonyankopon wasam na hwehwɛ enna ada biara ni mu atoro sem biara ni mu nya atwomsem biara ni mu bo apayo sem biara ni mu na sa wakoma no edi nokura na sa wotakyerema so di nokure na wo bompa ya obetumi nya nwerehwemu ne wotoso wo se onyankopon ebetie na de papa biara ni abrabo mu akyane yen se wo gidie se onyankopon betie ase a wo tie wo abra wo bompa ye makunu mafa hu bebremu mafa na mabebremu na se onyankopon bi wo ho abetumi adwane akọ ne nkyɛn a ɛyɛ sononkokora na mafa owu amena bebre ano
Manalo asafo ne mu asofo brome ama yagime kwoto yaresabia babro na wotwe. Manalo asafo no asafo madumienu atame wa magala pampanga. Saa na adwene yakoye atwere konkron adisia. Yakopon na tumunti menya hoto na talak na komba ba kire me. Na wanu mo hye ya Philipia man no asrafo na wo mo sa abre no 1976 na me water luck na me de enkyerɛkyerɛ hyehyɛ so wɔ badwam ama nkrofo tie na emrantewa enna na wo mo ɛhyɛ asrafo ataade mo ba san kom ba kyerɛ me na assemblyman no we kurase wɔ na mma ho kwan sanka wo ma wɔ mo kwan a anka wo mu kume awrese no kra wo mu no se na wo mo nya asrafo na wo mo kɔ srɛ ataade ne afiri wana asafo ma wo ya asrafo ne nkyɛn nti no kwasema wo mu se wo nyankopɔn wo abra bomu a bompaye abra wo wa ho kyerɛ mu no bompaye manalo asafo ne mu wasofo enum abro me wa pampanga me bompaye se manyankopɔn nya me ho efrise na me nko ana me wo ho me bompaye wie ye ntam eya ho hare ababere wa bi ehunu se ye abro me na saa nkrofo no hwasofo no omusuro ye efrise na wo ba no tiatiem eno omu dwane ye wonu se owo ahotoso ne arehwemu wo nyankopɔn mu a wo ho kyerɛ mmere mu no owo gidie ne ahotoso se wo nyankopɔn betiew me kai wa palit pampanga me moja amroso akofem na ye 60/30 na mani so kra chinime na mentume home ampa ye nko na me boy ye se Awurade hunu me mabo na mete berebe nyunyu bi ho atenka me mu atise ne me moja amroso no aba fem na yede mekwa yaresabia wa malolos Wanyankopɔn mo wane na ho mobrum ye mpaye tiawa bi Awurade hunu me mobɔ efese saa abre no betume nya home na frinye no so Nyankopɔn mahunu Nyankopɔn na ho mobro ma brabo ma bepem ne asem kro no aro na meka kyerɛ mo efiri me sua hunu mu ye eye bibia o wasa wo Nyankopɔn wa brabo mu na me ne me nana bi na me Ebenezer na abra ne yete kai ne na hyen bi aka epa ne lord ta ne paaye na ka ta ne paaye no ejinae na kai kase bi so de Amerika edi yachi eba na abra me hunu dade na etua eye ka nanu anka be wo machi no metie mo se Awurade hunu ye mobo mahunu se obi ehunu saa kwan omo mo hunu saa kwanhia no omo nyina afiri se nipa bi ewu na aye ahwehwe ne nyina paapaaye na me nana anu ada na wadi mfie be ye 9 saa bre no na metie mo keke se Awurade hunu me mobɔ na dade bitua ka no anon ka baba wo machiri no ejinae afise ka ya kase mienu ntem na yewo na anuanom yenim ne mesua hunu a kyerɛkyerɛ yɛn sɛ wo Nyankopɔn bi ebetumi ya frɛ no a ya wo hia mu owuo mu no wo Nyankopɔn nya ho ye ne wo Nyankopɔn bɔhye ɛwɔ Hebrifo nwoma eti dumie nsanche munum hwɛ kronkron ne sɛ wo Nyankopɔn sɛ meri nya wo ho na meri empa wo da momma sikani bre mama bra bomu na mompene de mo wo so momma ni so de mo wo Every Awurade no ara ka sɛ meri nya wo na so meri empa wo da
Onyankopɔn a wɔkasa no wɔntumi nni atoro ɔsɛ mere nya wo da na sɛ yɛnim sɛ de yɛsenya gyidie wɔ Onyankopɔn mu ɛyɛ sɛ tie ma no ɛbɔ no mpaeɛ a ne nsɛm ɛbɛba mu sɛ mere nya wo na mere mpa wo nso da ɛno nti ɛyɛ ade a ɛwohia sɛ ɛbɛsua sɛ mpaebɔ ɛyɛ yakodeɛ wɔ abrabɔ yi mu mpaebɔ ɛyɛ dwa ne kɔhyɛbea wɔ abrabɔ yi mu na sɛ wonim Nyankopɔn kyerɛkyerɛ na yɛhunu sɛdeɛ Nyankopɔn wɔ asɛm sɛ teɛ na yɛhunu kwan betumi afa so wate yɛn ntɛkyerɛma ne yɛ no so a sɛ yɛbɔ mpaeɛ a yɛnya gyidie sɛ wɔ Nyankopɔn bɛtie yɛ mpaebɔ na deɛ wɔ mu hɔ no sɛ yɛwɔ noma binom wɔ hɔnom a ɛwɔ sɛ yɛde yɛ adwuma yɛbɛyi yɛn ntɛkyerɛma firi bɔne mu yɛbɛgyae atoro die yɛbɛgyae adanse kurumu yɛbɛgyae atorɔ yɛbɛgyae ɛnaada asɛm ade bɔne biara ntɛkyerɛma no yɛ no yɛbɛyi afiri yɛn mu yɛbɛyi afiri yɛn nipadua mu atoro nyinaa wɔ sɛ yɛyi no nyinaa firi yɛn nipadua mu mama yɛnkenkan Efesofoɔ nwoma na nkyɛmu aduonu num enti munyi ɛnaada ɛmfiri mu no obiara ne ne nyɔnko nokorɛ ɛfiri sɛ yɛyɛ yɛn ho akwaa enti munyi atoro ntwene atoro no yɛbɛyi atwene munyi atoro ntwene na obiara ne ne nyɔnko nokorɛ mama yɛnya atorofoɔ sɛ wɔn a wɔkeka sɛ wɔyɛ kristofoɔ nanso sɛ wɔn bue wɔn ano a atoro nko na wɔn ka abɔ sɛ yɛdi nokorɛ wɔ yɛn kasa mu ɛne kwan sɛ nyaatwomsɛm biara ba mu ɛne kwan sɛ yɛdaadaa na daa asɛm no sɛ ane ɛyɛ daabi ɛne kwan sɛ yɛhunu atoro biara wɔ yɛn mu sɛdeɛ bɛyɛ yɛbɔ wɔ Nyankopɔn mpaeɛ a wɔ Nyankopɔn bɛtie anuanom yɛn asɛm ti ne fa mpaebɔ ho nanso yɛn nipadua nyinaa no ɛwɔ sɛ yɛma no gyina Nyankopɔn asɛm so sɛdeɛ bɛyɛ a sɛ yɛbɔ mpaeɛ a wɔ Nyankopɔn bɛtie yɛn ntɛkyerɛma yɛano yɛadwene nso saa ara ɛwɔ sɛ ɛne Nyankopɔn asɛm ba abira enti yɛn yɛ asɛm tie a ɛware yɛn fa mpaebɔ ho yɛnuanom nhwɛ wɔ Nyankopɔn akyerɛkyerɛ yɛn wɔ kwan bɛfa so akasa ɛfiri sɛ tɛkyerɛma a yɛde bɔ mpaeɛ no anaa tɛkyerɛma a yɛde kasa no saa tɛkyerɛma korɔ no ara na yɛde bɛyi wɔ Nyankopɔn ayɛ nti sɛ yɛma yɛn tɛkyerɛma ho kwan ɛma bɔnsam ɛdaadaa yɛne a na wɔde bɛyi Nyankopɔn ayɛ ɔde bɛbɔ mpaeɛ ɔfiri sɛ Nyankopɔn bɛtie o onuabarima da ne mɔma yɛnsa mma so bio Yakobo nwoma ɛtimi yɛnsa ankyɛmu nsia Twerɛ Kronkron sɛ na tɛkyerɛma nso yɛ wɔ gya tɛkyerɛma yɛ wiase bi wɔ yɛn nakwan mu a ɛyɛ deɛ ɛntene ɛde nkekaeɛ nipadua nyinaa na ɛsɔ nkwa nkyimiiɛ a ɛtwa ne ho firi awoɔ mu no na ɛfiri amanehunu kuro no mu na wasɔ ano nti tɛkyerɛma nte sɛ wɔ gya sɛdeɛ wɔ gya ketewa ɛwɔ tumi kɛseɛ no tɛkyerɛma wɔ gya ketewa bɛtumi ahyɛ kwaeɛ kɛseɛ mama yɛnkenkan ankyɛmu enum saa ara nso na tɛkyerɛma nso yɛ ɔhonam ketewa ɔhonam akwaa mu ketewa ɔhonam akwaa mu ade ketewa nanso ɔhoahoa ne ho ade kɛseɛ ho ogya ketewa nso monhwɛ kwaeɛ kɛseɛ a ɛbɛtumi asɔ te sɛ Australia America California ɛyɛ egya ketewa bi na ɛsɔɔyɛ o kwaeɛ mu ahye ɛde wɔ sɛ yɛ pii na ɛbaeɛ saa na tɛkyerɛma no nso teɛ nanso ɛbɛtumi ɛde nneɛma kɛseɛ aba ɛbɛtumi ahanya nneɛma kɛseɛ ɛpa akyerɛ sɛn tɛkyerɛma no ɛyɛ wɔ gya yɛn tɛkyerɛma wɔ hɔ yi bɔnsam bɛtumi apusu yɛn tɛkyerɛma ama no wadi atorɔ ama no aboa paa yɛ biribi ama no adaadaa nyɔnko nipa ama no asua nyaatwomsɛm nti sɛ ɛba saa no a
yɛmpa ɛbɔso mmanfasoɔ na yɛntakyerɛ makora betumi de yɛn akɔ wɔ sɛyɛ mu baate yɛnwoma ti dumienu ankyɛmu aduasa nsia na mesɛm sɛ nsɛmhunu biara wɔ nipa bɛka no ɔbɛbu ho atɛn atemu da asɛmhunu biara yɛbɛka no asɛmhunu biara wɔ nipa bɛka no bɛbu ho atɛn atemu da ɛno nti sɛ ba wɔ kasa mu a ɔwɔ sɛ Kristo nkyerɛkyerɛ ana tenetene yɛn abɛsɛ nipa deɛ ɔmo kasa ɔmo bɔ Nyankopɔn di basa brade brade wobisa obi sɛ fish ne boɔ yɛ sen ɔse kilo no baako yɛ ɔha sɛ ha brade da fish na ne boɔ de ne saa no na obi a wotɔ wɔ fish ara na wotwe Nyankopɔn di akɔ bata fish no ho Nyankopɔn na tɔn nam no ɛyɛ tiwadeɛ sɛ wobɔ mpaeɛ anaasɛ sɛ wo kasa amma wo Nyankopɔn din basa sɛ wobɔ Nyankopɔn din kwa awa wo kasa mu abra so ni mfa sɛ wo Nyankopɔn ma wo mfa ho ni ma wo mfa ho tɔtɔrɔtɔ ɛno nti yɛ mpaeɛ bɔ mu no awɔ sɛ yɛhwɛ yɛ tɛkyerɛma so yi mo mfa wo buo ma wo Nyankopɔn sɛ wodi wɔ agorɔ a sɛ woyɛ aseresɛm a ɛmmɔ Nyankopɔn ni mfa ni agorɔ wokɔtɔ wade na ne boɔ de ne nkɔbɔ Awurade din Awurade oyɛ wade a nkɔkan okeka wo nsɛm hu na mmɔ Nyankopɔn din asɔfoɔ ne kasa wɔ Yesu din mu na so mo ka torɔ eni kwan sɛ ba ne sɛ mama yɛsua Nyankopɔn ne mmaransɛm yɛsua Kristo mmaransɛm yɛntɛkyerɛma no ntɛkyerɛma yɛde yi wɔ Nyankopɔn wayɛ no eni kwan sɛ yɛde saa tɛkyerɛma no di atorɔ eni kwan sɛ yɛde saa tɛkyerɛma no di Nyanko nipa tam bɔ nkurɔfoɔ adua da ɛnhyɛ wo Nyanko nipa so eni nkurɔfoɔ atam yɛwɔ tɛkyerɛma bi wɔ hɔ no mokora adome nipa bɔ nipa dua egu nipa ho fi mama yɛnyɛ saa ne ma no bi sɛde bɛyɛ wo Nyankopɔn betie yɛ mpa ɛbɔ wɔkyena yɛbɛsua saa asɛmti ɛtoa so yɛbɛhunu tɛkyerɛma wo hia yɛhunu sɛdeɛ wo Nyankopɔn nsɛm no sɛ yɛ ade abuhia mama yɛnyɛ nyaatwomfoɔ mama yɛ naada Nyanko nipa mama yɛ ni atorɔ mama yɛntɛ yakoma mu yɛde tɛkyerɛma no sɛdeɛ bɛyɛ a wo Nyankopɔn ɛbɛtie yɛ mpa ɛbɔ ɔkyena sɛ Nyankopɔn yɛ adom a ɛbɛtoa saa asɛmti yi so ɛmfasoɔ papa bɛn ɛna wo nipa binya ɛfiri wɔ kwan pa yɛfa so ɛbɔ mpa yɛ musiesua wɔ kwan pa yɛfa so bɔ mpa yɛ ɛmfasoɔ bɛn ne yɛbɛnya anuanom bawo no sɛ wobɔ mpa na wo Nyankopɔn tia hwini wa obetumi de atoto ho ama na yɛyie ade tira sɛ wa mampanyini tie wo krampo na ɛyɛ de kɛseɛ ma wo obi a wotumi etie wo a ɛyɛ hunyade yɛ kɛseɛ ma wo na ade sɛ wo Nyankopɔn tie wo ani boɔ sɛ wo Nyankopɔn tie wo a ani boɔ mfato ho wɔdɔfo wɔ yare yadeɛ na ayɛ wo dadwene na sɛ wobɔ wo Nyankopɔn mpae na wo Nyankopɔn tie wo a betumi atua ntumi ntua ani boɔ na ewie mu hyɛn no pɛtɛ bi kɔwura a engine mu ebinom mpo na ɔmo mfi na so be de me fie ɛwɔ sɛ ɛbra na yɛkɔtwerɛ konkra de sua ase no ewie mu hyɛn no akonya akwanhyia pɛtɛ kɛse bi kɔhyɛ mu bahuno na mogya kora awɔ ɛhyɛn no baabi afan ne wɔn ano na ewie mu hyɛn ne twa ne ho fɛdɛfɛdɛ wɔ wiem bɛyɛ semadio no na ebisa saa de tina yɛntumi nsi fam na ɛbaa sɛ yɛntumi nkɔ sɛ yɛsi fam prɛko pa a ewie mu hyɛn no egya betom nti na ɛwɔ sɛ petro wɔ mu anasɛ gas na wɔ mu nyinaa ɛsa yɛkɔduru yɛn no odumugya fo bebree no abɛtwa yɛn ho hyia na wɔn na ɛte ɛhyɛn no mo binom amfi dodoɔ na amfi me deɛ bɛda wɔ Nyankopɔn ase ka sɛ Awurade sɛ mawie yɛ ni a mentumi nyɛ hwee na mmom sɛ nyɛ wɔ pa
ama yempira wanyankopɔn mo wane na homabudum no abra yekosi fam no na wie mu hwe ne twa ne ho fɛdɛfɛdɛ wɔ wiem na mante aseɛ sɛ ɛyade ebuhia sɛ awie mu hwe no mu fa ngo nyinaa ya no no ma ne sa ɛnyɛ sa sɛ awie mu hwe no kosi fam prakopa eja betum abra paturo wom te wanyankopɔn na homabudum no obi empira na yetumi mpo akosi fam asumdwie mu ti sɛ onyankopɔn bi wɔ hɔ a obetumi de wo ho ato ne so a asumdwie kɛseɛ biara ne wɔ asene yɛn sɛ onyankopɔn wa bra bɔ bra wo fa ho kyerɛ mu onyankopɔn se mere nya wo na mere empa wo nso da nti yɛ kyerɛkyerɛ mo ɔkwan pa yɛ fa so bɔmpaye sɛ de twere kronkron no ɛseɛ ɔkyena anuanom mama yɛntoa saa ne ma isu mani da so de sɛ mobɛsane yɛba na ansa na yɛbɛhyɛ aseɛ no mama yɛmmɔ wɔ nyankopɔn mpaye mama yɛmmɔ mpaye anuanom. Tayo po'y sama-samang manalangin at magpasalamat mga kapatid. Panginoon naming Diyos, Ama naming makapangyarihan sa lahat, sa pangalan po ng aming Panginoong Heso Kristo. In the name of our Lord Jesus Christ, we are grateful to you for another good opportunity that we are able to hear your words. We understood in our hearts that we are so blessed that the blessedness we have found is incomparable because of your mercy. Kristo din mo gaya dawa si bebre dawa hen so amade pa achiewa ma ina kwenya pa Your name is what we call in times mama inti asi ane nimdi kasi have resi yahya no a ene wo biara yebetumi adwane yakɔ ne nkyɛn Awurade dawa se wawotema na wuti mmɔbra da woma yɛnya ho atenka woma yɛnya wotema ho atenka bra yɛnim wɔ mpo agya yɛsrɛ wo sɛ mmara yɛn ho nya yɛn ho abɔterɛ bebree hono nipa nyinaa mmɔbɔ yɛbɔ mpa yɛsrɛ bɔne fakyɛ ama mmarato wɔ ne bɔne bebree yɛyɛ tia wɔ mmerɛ bi a atwa mu yɛsrɛ wo sɛ ma wotene ne nhyerɛn akra bebree a wɔna kwan ayera ɛso yɛsrɛ wo sɛ wɔn a wodi dwumadie akyi frɛ wɔn na wɔntie wɔn nsɛm kronkron wɔnadɔfoɔ nso ka ho agya yɛsrɛ wo sɛ ma yɛn nyinaa yɛntumi mmom nsom wɔ kwan pa so yɛsrɛ wo sɛ kae yɛnyɔnko nnipa a wɔn adwene mu aduru sum yɛsrɛ wo sɛ hunu wɔn a wɔmowɔ ahokyere mu tabea a ɛdene mu wɔn a yadeɛ ɛwɔ yɛ mmerɛ mu nti wɔn a wodi awerɛhoɔ wɔn a wɔahwere wɔn adɔfoɔ yɛsrɛ wo sɛ ma nea yɛfa mu nyinaa no mmrɛ yɛn nteaseɛ yɛwɔ yɛn Nyankopɔn a yɛbɛtumi asom no na yɛde anidie ama no Awurade wo nsɛm na yɛgyae adeɛ biara a wɔyɛ abrabɔ mu no hyɛ yɛsrɛ wo sɛ hyira yɛn nuanom ne yɛn nyɔnko nnipa wɔboa sɛ yɛbɛhyeta wo nsɛm yɛda wo ase pii wɔ yɛn Agyenkwa Kristo Yesu din mu amen mama yɛn nkyɛnhyɛnmu
Mama yina yinisanka dado ne shure free ne jawasoro. Adoma yarisa ne nkwaje free ne radi Yesu Kristo. Ne honhom kronkron mu ayonkoye. Entene ye nyina kumamu. Sese ne da nyina. Amen.
Brothers, sisters, and fellow men, the scriptures has prophesied perilous times ahead. It has warned us about the evil that will beset humanity in the last days, where people will turn against each other because of greed and the insatiable hunger for power and world domination, and about horrifying plagues and famines that will take the lives of millions worldwide. We are now starting to witness these signs one by one. Unrest and turmoil all around. The unmistakable stench of evil can be felt everywhere. And people are starting to look for answers and are not finding one. It is time to come together as one and humble ourselves before the Lord of hosts. Let us kneel down and lift our supplications to Him that has the power to save us against the rulers of the darkness of this world and the spiritual wickedness in high places. Let us call upon God Almighty for the sake of our children and our children's children, and for every inhabitant of this world who seeks hope and salvation, that we may find peace in our hearts and hope in the great beyond. Despite the predicament that humanity is now facing, brothers and sisters and fellow men, let us prepare our hearts in prayer. Masama po tayo. Let us all pray. Mamaya mampayo niyo. Lord our God, Awurade Father Nyankopɔn, great and almighty, Agya in the name of Twediampɔn, begotten Son, awɔ Awurade Yesu Kristo din mu. altogether Yɛn na wabɔ yɛn, before your yɛn nyinaa yɛbɔ mu. Yɛba w'anim kronkron adigya. we may be from different denominations of faith, Ɛwɔ mu sɛ yɛfiri gyidie kuw ahodoɔ mu. Yɛn nyinaa yɛde akoma koro one voice we are calling before you. ne ɛne koro ɛfrɛ To thank wo. you for protecting us, for delivering us every day, Yɛda wo ase sɛ wabɔ yɛn ho ban. providing us with Ada bia our wogye yɛn ɛfiri yɛamanneɛ mu. despite Ɔma yɛn the pandemic deɛ ɛhia yɛn. Yadeɛ nyinaa akyiri. difficulties we experience. Ahokyere a You yɛfa mu restore us nyinaa with akyiri. your love, your caring, Da woma yɛnya wo dɔ ho atenka. Woma yɛnya for all your kindness, wo tema ne w'ahommɔborɔ ho atenka. with Yɛda wo faith, na wadɔ yɛn. rich in mercy, Agya, yɛwɔ gyidie sɛ wɔde yɛn ho mmɔborɔ ne timmɔborɔ abu wo so. Ɛmfa wo ne deɛ ɛbɛto yɛn. Wɔre ɛnya yɛn hɔ da. it is for our good. Na deɛ ɛbɛba yɛn abrabɔ mu biara, Trust ɛwɔ ma yɛn nkɔsoɔ. that you will keep us Na safe yɛwɔ gyidie kɛseɛ wɔ wo mu. problems. Sɛ wobɛbɔ yɛn nyinaa ho ban. This is the Wobɛyi result amanneɛ of our many shortcomings, ne dadwene afiri yɛn so. iniquity Yɛn before you. isa ne yɛn mmaratoɔ ne yɛn Due to many people transgressing your law and turning away from you. Forgive us, Father, now that we have forgiven those who sinned against us. Please remember all those rulers of ɛsrɛ the wo world. sɛ Give wɔn a them, ɛwɔ wiase nyinaa keep them safe, ma wɔnom ahoɔden give them wisdom as kɛseɛ they decide ɛfiri yadeɛ yi mu. people Ma wɔnom nyansa berɛ a wɔnom pɛ sɛ and those who are helping to ease wɔnom temamufoɔ ne of our fellow men, those who are helping to augment with our needs. Please amanehunu bless them, ne reward
atete every nipa nyinaa brabo mu na wade wɔn nkwa asi wɔ ɛyɛ adɔyɛ aboa nipa no ɛsra wɔ sɛ bɔ wɔn agya bɔ wɔn mu biara sɛdeɛ ɛbɛyɛ a betumi aboa yɛn ho yɛn honom ɛwɔ yɛn hia deɛ mu wɔn a wɔhia mmoa wɔn a ɛwɔ ahokyerɛ nyɛ ne yɛde ne ahomasoɔ wɔ anim a yɛbɔ mpaeɛ ɛma wɔn a ɛwɔ ahokyerɛ bɔ mpaeɛ ɛma wɔn a ɛwɔ amanneɛ mu na yɛsrɛ wo sɛ ma wopɛ ɛnyɛ hɔ mpaeɛ bɔ ne sɛ sa wɔn a wɔyɛ adeɛ no yadeɛ wɔn a wɔn ani da soɔ ayora na wɔn nyinaa mmɔbɔ wɔn a wɔte ne suo esiane wɔn adɔfo a wɔahwere wɔn nti na ɛyɛ adeɛ nti ɛsrɛ wo sɛ kyekyere wɔn werɛ na ma wɔn akokoduro ɛsrɛ wo sɛ bɔ yɛ busua ho ban yɛn mma na yɛn nanaanom da wodɔ basɛm na abere nyinaa yɛgyae yɛn nkwa ne yɛn hyɛberɛ hyɛ agya yɛda wase wɔ yɛn Awurade Yesu Kristo din mu amen ɔma yɛn nkyɛnhyerɛ ne amen. And now let us receive the Mama and Stanka Dato Nishre free in a Jawasro. Domayarosa, I free in a radius of Kristo. Ne home crom watani atene and Tanayakuma Muda, Titru and Ma, Sisiana Dani de Amen.